Matia for another for and necessary meda was say. Already 2 minutes and 1 day, Emra was so. A Yosha meti nature compound, baby and nature qua or body yankopon, ne no by a champosia because of me nature manti, a sem better baby scene, Namino Cassa. Na ya ti Ghana jebo na eja na oba hefa obi ase ene ye hwe Ghana politics no eno ho asem no difo ene ebi nkansuo da na maye first step second step me ka kire mo se eye chema untumi obetimi awini ba obebre me sa be ka se jombo adu belusu jombo adu walusu na na de ene we na me de ba gibre to bo ase enhye ho akonfo ema bu mfu entuminika emfame ho ahi emfa ma bu mfu mesra so obeje bra beto bo ase na wato bo ase yie na wahwe ne ame ba abeye na wohu sampa odifo okasa eye final onyame de tumi ne na ho oden de adome ode akata me so eni nti na message bere be ma bu mfu emfa asema me ka ho ahi ne ebi ebe ye wo de ebi so beboa emo hu no kra ekoso ewo NPP aban ni mo Central Region Minister Konto mepacho michiawo afetie me ma michia Ghana mperefo nyina Ghana MPC na NPP NDC michiamo sabri ne ameka ne se medin ede odifo akwasi Antwi eda safo eye God's Revelation Ministry mepacho me telephone number eye 0543 41 91 60 my second line is 0553 40 1462 me pacho tie me ne America ne se empe mirika entu enka se we be lusu we be wini aye ha 24/7 me se eden e fie we mu e na me be ka wasem na me pacho sade we enye ne na me ye o me pacho this summer no odi for kwese twi me fa lesson nyina akura me nsam the whole lesson both presidential and parliamentary me fa kita me nsam enti ebia wote na wo MPD wo mu a na se from so a otimi to nsa freme e ba hwe kwa e ba fa so epegya aboawo ebia sunsum no wa committee wa fa ni dia ma wukura wufiri mu wan tie sunsum nsa wan ginyama bia ntumu ya me kan se ginyama bi tumu na manyama bi nyadai enya adwuma ya me kan se tiase na tiase se sunsum de uyifiri wabrabom ana nature hwade ebra jo chema untumi be komika se chema untumi yusu nyama bi oni nature na communicate oje pudi oje awiadie oje mframadie na mframa so yabofo epo no so na produce asase eyoba epo yoba me be ka won se bebre na nipa anye ani na ema chama untumi ebi kika so fo bi ka se odinisa oti toilet na nsa guniti me so bi ka se obawi na me bofo na me transfer asofo ada na makaka sa so obi bawi ni obi bedi nkuku a me pa cho de na abenya wo mu na emom fresa di panaboa no oti na ofra wa boa no mane nkoro hu se nyankopon tumi ho ni nyina no me sa ba bonte be ka sa ampa na sabri won asomase eye University Foundation na University Foundation ni ya na adoye ne homobro eno ene edi ahim me pese wo be fa University number 0548 3029 85 0548 3029 85 fa number we afa obeyisira na boa no ma onya adoye mebi nkoka wo fa bi wona na bi wanka bi no de fiase adane ye consum prisons ye ko hwe be ko condemn prison for condemn prison mun kama to enche papa mesa be yimiti ho ye ne kwen nyina be san ba na ya be ye mo doye kase ye ne ma be ya sori fiti ara pakop ma nwumre ye wi a ya kire mo se ye dom ye ne ma to se didi ede na FC ne American se ya tete ya papa Canada Japan ono ba a wayi na nim se 2024 no as Flagbearer ye papa John Dramani mama nso ebeba NDC sa na ne ye go NDC asem we are basically with NPP. Now, basically with MPP, no, we are going to show say way and a baby, way and a belusu, way and a baby. Now, Flagbearer no, a wine na eba, a be said Dr. Alhaji Muhammadu Baumia, or no, and oba and a wine. Now, medical case a Alan. Alan no eba na Canada Japan and Mekanwe and a Mekan. It's in that shadia. Jebrana shadia she, na hunya wuhu. Na afebi wi a meba MPP MPC no so MPP MPC ne olusu ne o wini ne o firi ade ni mukura mani pante ne nkabiem ne nyina me betudwa na nne no sesi a me pese me no kasa about mahu se Flagbearer no aye kikikiki me na mbeka se Jomboadu ebelusu me be kan se Jomboadu ebelusu
because of John Boadu nyama bi oye ne nyama bi afwa ye ntino obelusu ampa wolusu tierio me so yedai wolusu me ka say chama untumi ebewini ampa wawini na nyama kan say ense wo ho what you say how ho jibre na tenase na hwa attention TV na me hia ne so obe like obe subscribe obe share odi fa kwasi atwi me si this year sofo a me nkase me bo obi anim tia sofo a obe hyenkom ye be fro the strong parliament house ye be fro the whole they say Ghana nyina mo parliament house ni ha odi fo me na me kita me si me kita o me nsam sofo bi hyenkom ye be beto a asone so atwi nature ne ye say nokore ananya nokore ye be make sure say ye be more authentic results it is abri me frɛ me nipa ba ko na waba na ya hwɛ sɛ ampa ɛyɛ Alan ɛna ewini anase ɛyɛ hwan sɛ ɛyɛ Alan ɛna ewini a ɛbɛkyerɛ sɛ Canada Japan be wini a ɛbɛkyerɛ sɛ agric minister Papa Lumano ɔno so be wini a ɛbɛkyerɛ sɛ ɛnyɛ ɔno a me pakyɛw ɛbɛhu obi a ɔ contest bia no yenye ndede o yenye ndede yenye gidigidi na mu ye de nature ɛbɛkyerɛ na nature so akyerɛ sɛ ampa tumi yɛ dan ɛwɔ hɔ ɔyaresafo ɛne awurade ale sa sɛ de papa ka no eti pacho ti bre na to bo ase empere wo ho ɛna anu mi hu sɛ aso bebre bɛka John Boadu be wini chema ntumi kura ko gina park so ɛkɔ ka sɛ John Boadu be dey be wini me so be kyerɛ sɛ John Boadu be lusu ɛyɛ nature ɛna me de be check here eti saa time we ɛyɛ bra me be check live and colored mempere wo ɛyɛ live and colored eti ma me kɔgye commercial break na me ba me ne apamfo re betwe na wo hu wo somu na wo so ahwɛ na wo se ampa ɛyɛ John Canada Japan ɛne ewini obu Flagbearer na another bi what I say so Canada Japan e be wini a nature e be kyerɛ se Canada Japan e wini a nature e be kyerɛ se agric minister ɛne e be wini a e be kyerɛ se ɛyɛ ye papa Alan Cash Alan Premai ɛne e be wini a e be kyerɛ me pa kyɛw se ɛyɛ Alhaji Muhammadu Baumia ene be wini Flagbearer e be kyerɛ me pa kyɛw me ntan obi a na emu me kyerɛ no nature etimi ye me ntwan ho ne enkomra yo atiefo ye kwaya ya ba na ya tenase sabri ye behwe mafrɛ be ya ka ho de ye behwe ne hu sɛ ɛyɛ Canada Japan be wini ɛyɛ 2024 Flagbearer na so be lusu etijibre na tenase men kase metan Canada Japan ana mentan no ana men kase metan your vice president Baumia mentan no men kase metan agric minister men kasa na mojibre na hwɛ no kore na bodate eto ho na ewie na so omokɔ na sete saa wan kasa abeteste wabedi ho adanse ɛno ɛna mepɛsɛ yeye na obi bebe sɛ na meye wi ade na menya ne nyame yɛ se ne hene no onipa entime sesa no enti ɛno ɛna mepɛsɛ yehu because kasa na dɔn so bebree wɔ Ghana mamu obi sɛ we na wini obi sɛ we na yesi obi sɛ we na yesi me fa choti mempere wo ma yɛmfa no kore ne mawo ne hu no kure turo de sɛ enye sika a obetua ɛde ama delegate ɛna be mo wini 2024 Flagbearer NPP ɛne nti ɛna mepɛ sɛ yewie a yɛbɛkɔ NDC for NPP for mo MPs nyina yɛbɛbɔ mo so one by one yɛbɛbɔ mo so den one by one na mo hu sɛ ampa wo homework bi ya na wa hyase ayɛ ne ntem wo nsuo bi bro a na wa boro ne ntem na wani ada hɔ na wa ma hu sɛ asase su ɛne onyame tumi nature ɛne teɛ wo pɛ sɛ wo nyankopɔn a hwɛ nnua bohu no ne nsa ne nnwuma obi enkitab esomframa ama habane nyina yi awurade ayɛ ɛno ɛne yɛayɛ den yɛatena se sɛ yɛde brɛ wo na saa bere baabi a mete de obɛte dede kakra mɛma ne hawo obɛte dede kakra mɛma ne hawo eti saa bere brother Simon fa nsa to me nsa ase fa to ne yie cameraman me pa kyɛ nsa unya aha ade egu ayi me yi to so ara so yi ato so why edi kai ahwɛ sɛ ya papa Alhaji Baumia ɛna ɔwɔ
owo akunya so nti ye behwe na ya hwe aha thank you we fake bia ni fake bia ni me pa cho twene mane nko ho we mane nko ho aha because in insane wo wa o de David wadane no me pa cho aha fatuso hwese won sabe so duane nyina mu okay 1 3 4 5 6 7 me de na 7 wo so de na 7 ame de na ka ba ko fatuso ka ba ko to so aha enti nature wona onyankopon de tumi awura wo mu se ya papa alaji Muhammadu Bawumia so ko Flagbearer no be wini a nature ye twe a emantwe so ko no be wini dia ye twe a emantwe so wini dia emie we ye twe ne mpamiensa enti twe se ya papa alaji Bawumia be wini dia ye twe a emantwe na on wini dia ye twe a emie twe o wini ye be sa atwebiem ye be sa den atwebiem fato ye ve ye mpese obeka se ene wo ye ne ba akopɛ ene wo ye ne se pɛ ha fato so tentem ma won ye hyira ye tam no ye mfa ye adwuma aha fato so mane nko ho no hu atiefo anka se bia ye de dare gabi na ahihim dabi wo de dalege bi ni we de afei nature se papa Bawumia so ko Flagbearer no be wini a nature ye twe a emantwe so wini dia ye twe a emie twe o wini wow me hwe kana de Japan interesting ko tweeted wan kora hu hia me hwe kana de Japan ewi e baba Greek minister so hwe kana de Japan obia jitum se kana de be wini kana Japan be wini se Parliament House EC office ya ha nature e baba kana de Japan okọ Flagbearer be wini dia ye twe a emantwe so wini dia ye twe a emie twe o wini we sa twe se kan wa me pese be se fakada bi ne ye anase aturu bi na odi fo mi di wo de awade o si ye be kwa Greek minister so ye ntwatro nye hwe we me dia aba we twatro aba na betima e made a enye enti ye sanko biem nature ye kwa hwan so kana Japan wa se kana Japan be wini dia ye twe a emantwe on wini dia ye twe a emie abrochefo amohwe nyina ye twe enini on wini atiefo mama ye papa kana Japan asonte ebi okoton no ho okwa onwini Flagbearer onwini ti mi si so me se dai onwini Alhaji Bawumia okwa onwini papa me se se dipa ye odum se fasika ekose na me pa cho hwe prison form go kotaduane mamundi nyanka ne awusia taduane mamundi ona boka na Japan ni se wo hwe mo obo ni padada fasika na fa bo ni pa enkose no so obo se wo ton ho a ma ebere ne nso ye afei me yanko Greek minister sa Greek minister kan esa na che o kan wa me yanko hwe ye wia na hwan bi na ya san ba alam e baba alam ho o de fa sa to mi sem e na kire se te sa de e be sa na chantwa atro aha yanko ne tete na time nti a Greek minister friend say Akoto yeah Akoto a Greek minister Akoto dey
Free Yakuto. A free Yakuto. Nature. Say a Greek minister a friend a free Yakuto. So call Flagbearership. No be we need ya. Ya chia. Eventually. So we need to ya chia. MBA, yes. Train. There be train akabako train. Oh we need. There's actually back a Greek minister. Me too for. Wey nya bro me di wo ho me ka no kra kire o nature ma me matrase me na me cut me di nature we a check is dombo adu be lusu e no lusu ye we are me check me ka check ma untumi be wini e no wini ye me ka kire play mo ko mo first kan mo nipa Ghana ho kira ba mo first kan mo nipa o kwa wulu wini a Greek minister fatoso a Greek minister what way? Yeah. Nature. Say honorable Akuto. A free Akuto a friend. A Greek minister. Our person device or the Oko prick Flagbearer, choir president. So kono be winia ya twa mentwe. So wini so dia nature ya twa emie. Mami so ni na emo. Okay. Afei yenko Alan ne yenko hwe Alan finally yenko hwe Alan cash finally sir ewia afei aha ena no kure ne wo ye di authentic info ere beto form ye di authentic info so beto form a ho ena bo say ye ne beti be the final person be president of Ghana sir aha Alan cash thank you my fanto so ma de tunu nyina nko won se watimi atwe ha on se yenya de ya atwe anka ba se aba na bi ntete ya atwe o mo wini o pese o wini so de abra efia ha e be kan e cha bom e de bi adware wo ya ma move ahead don't sampa on so hima o to me nature se ba Alan cash okok Flagbearer no be wini a nature ya twe mentwe so wini so de ya twe a emi eba was a cameraman Jacob wa fi na ni no hwe bi se a nature se ya Alan be wini a ya twe ementwe twe ajefo awu na esi enti we ye betima ba kire se hwe wo de fa mi se chinchire cameraman awu mi se chini ajefo bo hu ewiase nyina mo hwe abrochirefo enini o sala be wini a ye twe mentwe enini sala o wini a mbie twe ana wa bre na me twe pa aha no Alan be wini ekoto abana Alan de 200 na be padi pa ho a 200 votes a ye twe a ementwe 200 votes what be twe obi enini nkunimidi abade a ye twe emie twe adebo ede na we hwe minsem me twen pa hwe minsem ede na we mo minsem ni aye mo amoko election no na mo kwa kope election mu nkunimidi no me pa cho mu tie obi no otam ori fa kwase dwementa obi bia na me kan se efie we aha de ye ba be declare se Alan ba ye be kwa ndisi fo ho so nyame ya adom a ye pese ye wie NPP MPC no wo mo lusu wo mo lusu ona bu chairman sabunsu ye ba behwe se obe wini e wo Kumase ana be lusu se obe wini a e be ka kire so wonko biem so a nature be ka kire wo ejitie e papa gba omia mema nipa nya odiodum na nko sesika na wo wini this time Alan Chamatin odofo a wo hwe me bode tituo mema wo remfi mempere ho na mu sene tie bia Kristo e be ma wo why kese sene tie bia so wakoma de NPP echi a NPP mu kam homom na Alan obi okobia ye kai se gba omia na ewini me bajo it's not true it's not true because my ebida so se me boa se ye ka se Jombo adu de
monko hwe dwombo do video mama yenko hwe dwombo do video ne yenko hwe chema untumi video yenhwe chema untumi video ne hwe dwombo do video ɛhɔ na bɛn so difo akasa no makasa sabri ne yɛ kan sɛ aha ye gyina na so for declare for the lesson na ye be declare ansa eyisi e declare eye MP wo be lusu e be kyerɛw sɛ wa lusu MP wo be wini e be kyerɛw wo pɛse odifo me di nature boa wo so a me pacho frɛ me se me da sa for God's Salvation Ministry wo frɛ me line na 0543 41 91 60 wo frɛ me ne ye mpagyaw ne ye huriye ma me ntia honorable Kwasipoku chairman papa me chiawo ewo tema NPP fo a munni mi nyina do bibia mon saka video na mon share man ko ka mpanifo nsa mon kire om se o men sesika o mon fa lan call no post so o mo je chinye so mo contest obi ani begu ase me am kan se alan ena nyame yina ma NPP oko na aha ye wie o afense ye behwe MPs ni nyina won be lusu won be wini afa wie be NDC so ampa why na ebe contest jo mama ne jo mama kro betimi aba obebe wini ana wo wini enti we nyina ebe hwe ne de life in calendar no e de abatwe obi hu pre no o se sofo yipa ade na mfa jo mama de ne masisi ada bi jebre na onyankopon ene onyamba ye be koso aye na waye nhira nyame ka ne se mitia madofo mitia matifo me papa odifo abayawo nyame nhira ne ne bambo enka papa oba mitia wo awurade akase na basa enso yeso sabri ma mitia me papa ejekum one de na koma so ade nyina e ba akon but me ka je se enye yi enti ono so strong NPP ba enye yi na mo ne oba ne alan koma to yem no nyame edoye nyame kare se nyame hira nyame yokase be da wase bye bye.